ya trying to tia kana sa sitag one mo national council atro krata adiaba na krata tenten ya wotro ye no krata fa no aya poapo enkono ya wo mwie no wo mabone nyina datofo ade aka ho a wo beso wo se bribi de kira ban na ne kine ya da aban hwe no ya de ma wonom na krata ye na epie dwai Ora Prince Obehema wa national president at the Makui and afre national secretary Yera Thomas Ampoma woman no monsa hyasia womo ase bribidia kira ban krata no nsam kakra enie Ekuo ne kire mu se July bosunda ne toso aduonu enan ewa fim wa no sada na yewukwada ana national council adema sitag womo ne aban mu mpanyimfo ene ekuo ne mu mpanyimfo bi kwahia ya womo to kesa hwe senti asia pam bi be yadwuma womo nyina dade womo nsa be hyasia be boa kirekerefo na afenso kura ban no so atumi anya ne kyefa na arewosam no sa ebra womo sensan sankrata ntasia pam no wie ye no ansam bia hyasia eboboba ya womo ntiasia womo pese womo bisa se aso national council for adema sitag womo nka ho bia na mechachacho nka bomu kuo no womo bisa ban so anyia no emfama wonom na ekuo no kire mo sa wo hwemo pa no a National Labour Commission ya womo kwakwa entemgyina fo de afa apedie won sam so sanka ba ne se wo bi ya oya aban adwuma woni aban konya asam wo mo begina ntamu na won mo hwede yi ato yi no abra won mo hia ya na wo sanka mo do mo nsa ashanti ase apam no ase no National Labour Commission for ansi ase arewo sam no se enei no se kokoro ya sanso kokoto a wo mo hwe se eye sitagefo one more strike ya one more kono anka koto krampo be ma one more jai na afenso ntiasia pam no one more sensan ye no ka koto ba hye one more senka anya adwuma ko se ne one more beka ama koto de ama sitagefo no ebetumi awie paye ansa afei National Labour Commission for kroyai anna eya 20th June 2020 and also one of the Fair Wages and Salaries Commission for a quarter. None nyina da afa dia ya friends compulsory arbitration award o ayesitag dia no and am saya so ama akwakwaya one maja amana ya homete se enne wo mo so ka chefo nka bo kuo ho na so National Labour Commission for person mo do mo fa kwan we so na afa so krampo mo ka won mo sa adegu won mo chie afa sa wo hwa krata fan ye to so enan no a Wachomu se Ghana Tertiary Education Commission and they one masha controller and accountant general department and the principals are one that colleges of education are not sir and they sitag for ya one more quarter see now one more sense santi asia pamono one more July akatua nyadia wombeji atum na nkamfansa akatua no atumi aba amana wiem die na efre sada na bepem ne no enyadia one more se atumi aka one makatua ama no ye afei nanka won mo hwa ni mu se santi asia pam no a won mo sensan ye no anya hwe kura no de aburoni ka na se kope won mo so nsa betumi aka bie nanka July boso na to so aduonu nsia ana na wosanka won mo saka de e frɛ se kope e wo santi asia pam no mu na so bepam ne won mo sankan ya won mo July akatua no e aka mu na sa nioma wa nyina na adidimuo na abobobo afafo so ama one research allowance bi krampo na one more hwa nimu senka one mo sabatumi aka enwo hyehye aban ne one more year free September nimu no ne nyina da ayakam enam so amakuyi ade abai akrata fam makomako enkono ya one mo kyerɛkyerɛ ye no wo mabɔ ne nyina tofua ya wo de nsam no nyina nyia no aba na wo sese enane kyerɛ ya da no one more hwa nimu sa Ghana Tertiary Education Commission one basan so ahye controller and accountant general department say ekwan ya one mo fa so ya ene sitag for ebi makatua akam wo no one mo fa sa kwan no a so na akatua no one mo nyam no mo nsa ensan so enka one made afenso so one mo rasa National Labour Commission for one so court a one makọ na one more animal say one badge san ya be na sitag for strike ya one makọ no entumi nya adwuma ni nyina da one betumi agem na one more say na ne kine ya da no sakoba sa ban ane eya chachafo nka bomu kuo bi ehia na one more sensanti asia pamua National Labour Commission for be say one so beba bi na one ba begina ntamo san ya be ya tantene ne ebetumi awie emudie wei ane nioma makomako enkono ane mutofaba and I sit like for the Abamonte, so one president and a secretary, so ya one more chassa, and then it's a yadano,
abane hwamfa yie nto yie national labor commission for wa mo so nya won masade anya sade setag for nya de a wo betwa ma ban ene na saasam krona ho ene yegina empani se wa ma yonko antwa anko awo untwa nnuru na sitagfo ya na esa kasa bio se wo mo mpanimfo national council so lete wo mo so no enura na enura leta wo mo so ye no de wo mo ne se mpanimfo e kasa nkane ya wo mo nhye adwuma ase ena wo mo chese sabio de ya na obese eyema gusu no ganda nso eyema ne bi na ade ba ko ha wo mo pa ne se saa prenko fufu aye ho se de wo pe wo mo asema ama ase wo ka bi ma wo mo na nso sabio ekotoma me hwe to agro ena woni wo mo die wo mo kro ya ena sha aban achi aka je ne se wo mo anko kira de ama wontua wo no muka na nso ene wo mo nso na asa ba begina ka se wo mo nkonkonko kire enkoda na de ema wo munya de papa bi ena wo chese se wo hwe 2018 a asem kro na ebisi 2023 wasanam ebisi sa ena 24 inso July inso de asanso ababeka ho na wo mo de ka ne prince wo hwe se de September mu ebom ho 2023 wo mo nsem bi eba abonten ne audit report eba ye ne se de ye ka se wo mo mfa wo mo nyina nkonkogu ensene ba ko te se de university achecherefo tie nenso aban na bom mfi taduku no wo mpanimfo nso enka bi ma won no wo mo de nya de a wo mbetwe ede ama enti apadie atena ye no ene wo no meka ba mu bia wo no wo makasa nenso e kama se wo mo nte se dogo bi enu abe na emuna wasanso de to ho ekere se de wo mo di kade atena po ebe se nkona ba no we yedu na edu mu no wo mo ka ne prenye premfa ede ekere apade atena ye no afi prenko fofo ene wo no nso eka bi eba mu nyina se de se wo no adama wo ma wo mo nsa enka eno achi wo mo sa ka kire wo mo biu se wo hye won yere kete se wo mo nkonko kire ade a na che se wo no wo mo ani ne yie na se biu wo mpese wo mfa memrenfe ene nkonko ye adwuma na ma wo mo nye won ho se bi wonni ne ekoso na wo makwa akohoro nsuo no ewa tifi na wo begina na afo ebusa de wo hono no na wo mo sa aka na wo de sobo no nyina bo prenko ofofo se ebekọ aba nyina eye wo mo na hihye akire ama de ebeba etumi aba na wo mo ka ni pray ye nye pray mfa se wo mpese wotumi ko no wokokọ ye adwuma se de ese na efata enye July akatua nko a wo de bema won ene bema wakoma atọ wonyam na emom se de ebeyo na enhyehyeye a audit report de betu dwa se yempagya wo mu nyina emfa nko ba bi a university akyerɛkyerɛfo wo no ema won so hu won ho se wo ya akyerɛkyerɛfo a wo kyerɛ sukuu pon no enkonkosi saade a ene nya de a wo mote ase ne ate ase kyina na saa krataa ya wo mo tworo ne tententen no wo mo amfa nhye sumuyase o ne mo wato apeten se de be na obi a benya bie ya Sompa ntwerɛfo yensa ka bi afi eba aso ehwe ngomasua so a wo mo nso anya bi saa na wo mo ehwe apadie ho nsam so nso nsa ka bie afi wo mo ehwe sikasem ne ntotoye so ene akatua ho nsam so nyina nso ensa ka bi afi aba akatua perepere yo adwumako na wo no nso nsa ka saa krata akoro ya bi ene afi gtech fo nso anya bi prenkof wo ma mo bi ene sitag fo no nso wo mo ama wo mo bie na eno na yewura prince obenhima ye national president ene wo mo secretary yewura Thomas Ampoma wo mo twere na wo san ne kama edisili aboso na wo de aba abonten so se sabio de ekono enye se bia wombo ena dwoso anase won ho ne te wo mo nanso e kama ye se ebinu ma ye won ho se kokosachi ya wo mo edididi wo mo nam ya wi a wasanso kura ba be kase jama wanum ena ye wo mo de na enkosi se empanimfo ebekọ benkrom na wo mo ne wo mbe ya adwene ate niema ase pa de enya de a wo mbe soso won so amo abe se sabio wo pe wo masem nanso na eye kumpa na yekum wo mo na se eye kotoma hoto agro nso de a sabio so sabio kudonto nyame na hwe wo mo nyina eto abuso yakọ mana so na yakọ akodi enkomo yana oro Alfred Waterbill na kwa kasa woye coordinator adema teacher trainees ya ewo omayimu obanye kase mu ajo mejo so na mapomu ye de nyame adom pastor so ho ye nyame adom ye so ho ye pa ayanim sa sitag for strike yanya den ha ebe ha dwe kakra san se mo na mo wo
mona monim sane nneoma si bi ko ahyase ani mu awie nyina da anyambia mo mpanyimfo atumi asibiribi di akyere mo sanna na se kyena ana won mo ba adwuma na okay me da se di kan me fa kwen sina me chia for ne wa shefo ina strike na akoso for some time now okay said in I know school for near hotel ye pa and I nya kata free tag say memorandum of understanding now many agencies of government are calling no council next year fear and ye free say and new money be wa more demand there and I say more tiate almost share in Qatar no omo capture fa nyoma no nti ama some no see ama abonye brim if we say na ya for say ye need da bibi so sen ko mo kosia ye be ti asem dedi but se say ye ti nya ni good news dia one more course strike he minim sanya de how beba anyambia no how be na se sia ya kase adesuafo no mo famu e wo school ni mu how there many about me the kind of way if it say it's been more than 50 days our schools no be our church NC class our school for you be coffee nti de bia me kan yan fa ye hon show money money what happening heading pa kakra wo students who no modi ebi mo afrefi ma mo parent be suit no mo sika mo ti school na mo ye de mo nya so nfafo bia said ye de ato aban ni so so nka o mana yen close school na nka nyama yan ko for no students ni kofi but ni nya feedback bia so no free ho nti how there me can be great na mo ankasa adesuafo no mo sigina ye bi sa ade ekoso ato mu a anyambia mo so beto na ma bi ana adesuafo ko no yen ye di enim no suti say ya church for no declare strike on ye tu na mo bebre na se say ye school for na ye agent ti abe ya church for no e tum say asembia ba kasa na dikan nti yene aban ni stakeholders na di nkomo bebre na ni na no nya nkan she bi say ya church for no ba classroom nti ya she ni ani na no omumaye se de meka no omumaye nkan she but akoba na say afoto a maybe ayenti asemfofobia I don't know I'm saying 2 weeks ago yeah organized a press conference the whole summer to abayeni say kwankro on nam so obehwe me ya church up na about press conference no ye na de chinye na ye the memorandum of understanding na target penny so an kasa be mo sa sha say omojitum ntinka omo ne omo council na so discuss na ko ma baba for the classroom no equality dinaye de ye but a school for no so no we tini share your home dinaye bebre say there was stakeholders are near mo ni omo ejuma nti say you share your home dinaye na say e chi no ho sunsun na baba yan comfort so no ayi amkwe ya akoba na say ya so ya edu nti when they acquire say your mama and your papa you know mo fi na you so mo ko nti ye defend and some no kakra na ye push your mummy ni na say kan omo be share omo be fa so a check na ba classroom nti anamo de ye chigotwe you yes when say strike no kwan amba ho a ye be ya ne say mum ye be to schools no mum na ye school for na kofi na mum ya focus on Kenya be fa so a church for no ba classroom while your school for no fee said you be ya obi an fa no kwan koto asembia mu open ka se me no wase no bro no wadaje help why you I was saying na kasa ye ayoro Alfred what about no wo ye
coordinator Adema Teacher Training Association here wo my kanemo. Enwere no nsia kase ebo na yeguso de somo e wo Sompa fie na ote enka oba bia mfnama fa bia strike kama ese akwakoye kasa asesei e wo ba bia na eno nso de mpanimfo te ama carpenter fo kura e kambrofo wo mo kan bi they strike the nail on the head na we dey me do call allied health professional for ho na wo mo nso na ekasa ese kama ese sesei oba pomuden adwuma no mu a wo mu yiyi wo mo mpanimfo a sabi allied health for ne de ni ato wo mato akire kura enti de ono bekwa koye panin no se wo ye nufrafo no bia wo ko an wo koma wo mo afra nuro se wo kokoye obi a wo ye oprehia eno so wo ko a wo no ma e ye oprehia no ena ya wo dwene wo mo ho pa enti wo mo nso ye sesa na tie dia wo de wona de begu fam na nso ekwi apadi ate na ene ne wo mo akwa kasa di kasasie ama ese wate wo ho ase a wo san so akwa enwuma so akwa adwuma no wo che se bio ne eyema obi no eyema obi nso so na ebi de wonu ma na atom bi ebene enti wo mo de eka se wo mo nwuma no ensono dede ba na ensono kokoma wo mo ne kura wo akukuda ne kintina wa beboro be se aduonu miensa e wo nwuma no mu a wono mo nso se ye de won hye baabi a etimeboa pa afie se koba se ne wo mo yiyi mpanimfo a wo mo de beka se yemfa wo mo nso nkrofo nhyehyɛ obi na saafo no nso odwuna wadwene e de ama wonom na emu na yewura Francis Entry doctor wono okokolebu aya asabia wone pani a otua wo ma no wone nsentwerefo edi nkomo na wo busa kyese sabio se wo kapa no waka de eye mo bia no na ebetimi ahye ne den no motivation sabi enya katua de nanso de ade be hye obi nkuna no etimi boa ema wo kentene ne ho eye adwuma eye de ni ho de enti se wo mo de no edom na wo mu de bibi ka won ho saa ebeboa pa ma watumi ayi wonyam won so ne won bibia ayi adwuma de aboa ma nema atumi asesa na sade na wo mo nkra ne kire no kyese eneya na wo mo enhye adwuma se na Dr. Francis Entry wo kire de wo mu hunu yenti a wo san akọ adwuma. Leadership received a letter from the National Labour Commission and we have been summoned as law-abiding professionals after exhaustive consultation with executives, with the council, and then with general membership. We have agreed to suspend our industrial action. We have been summoned to meet the commission tomorrow, God willing, at 11 a.m. in the morning. And we are hopeful. All we are demanding for is for the appointment of a director of Allied Health. Minister actually pleaded with us to give him 7 days to resolve this matter. And I think we are still, the 7 days will be exhaustive on Wednesday. I think by Wednesday, the 7 days will be exhausted. From 2024 and beyond, we are not going to accept the fact that we are second-class citizens anymore. Whatever thing that is for all of us in the health sector, we would demand our fair share. Dr. Francis Entry, and the Chese Bibia was a quapumudimuno, ateka anteka say, woman so beji womodia. Kwame Nsabe ya won so wa cheche dwuma ko ne mo so diaba ya won mo chem sa so ya hwe ma Ghana ya pedi won sam so won mo ntie na ento won mo hwe sika sam so se wanya ya sen kai bo na so aba ne sa e wo se won mo ka ne nyina no ayese won mala wanse bi won sansam ya won ne aba ne kwotena sa kan ye no asa aba ne watwi ne ni ko fiwa akoba no san so na ya ha dwere pa san se wiasim amane amenwo wo ye mfa tutu kanti won mo kai aba no se ne refin ho a ekoya ya ka won mo asem yi Senior Staff Association of Ghana University Dianono, Afei Federation of Senior Staff Association of Ghana, and Teachers and Educational Workers Union. One more naka one more bomua, and they one more chance one mala once no. One more mabanya kwakopem. Osanabo sumde toso and kono. Se one man to she and Fraban wadia o pushum hopa. Na Ora George Ansong wano a national chairman at the Senior Staff Association of Ghana. One of some paka said in Como
ɛkyerɛkyerɛnsɛm mu. Allowance here, from time to time, no. The review, no. I feel you review, no. You say a new from university teacher, no, a youth from qualify. Yeah, good idea, say a cost for National Labour Commission, by paper. You call a National Labour Commission, say, young na any Wages and Salaries Commission, and cost na resolve issue because Wages and Salaries Commission, afraid. I agree, yes, time document. I feel they qualify in the entry allowance from January. Now, allowance on agreement, say, yeah, they are very in the 2 times, January to June, then July, December, into the science. Now, university 2 things, the woman controller and accountant general in the firm of directly, and a woman from years of rented institution. And the woman years of mentioned, how much I think, yeah, but Oma controller the firm of Canada. This is now make after crying. The engaging ministry now because we engagement no 5 wages actually from my Ministry of Finance. Only the woman in Jakarta mono be issue letter no kind of new rate now ya agree no any effective month by ministry so that controller will pay them who are being paid no and it now maintaining a ministry now there are different story. I feel the answer for Ghana Secretary Education Commission and so say next month so let it be my idea. Almost years of rented institution and chairman of my informal called the old rate now. I will say where you're George Anson no where national chairman of the Senior Staff Association. That's why Egusu Okasiye no muna wono ma yesu etwi nkontwe nyina yesikasem na mayengure sikasem mwe Bank of Ghana ede ensembia ba beto montenche se nipa be se aduanan so bi won ho abasem e wosikasem mu saa na nnwuma be sa hanu ne aduanan num wono mo nso akwakodi nsenseme ni nyina check ya yedi kokoyi sika o banke ebewie no na obi de beko sika kura nim enso ne yesan ede amase won konkoyi enam saa so ama make say yede mra no aka afe wo mo na ni nyina nkamfu a make say Dr. Akwasi Osei yeboa wa bempa wosikasem ne ntwetwe mu na Bank of Ghana ho nso na odi ne dwuma wo ya homa eso yenko ne nkobusa no adekro potiasie ne santansa yede bo nipa be se aduanan so ne nnwumaku ahodo a akai Dr. Anwumre oti enka Sompa kase so ne madwoe ya enua me mamu nyina so adwo ya jo so am anyway tiefo nyina wono mu nyina adwo so na yewura mo se wono mu a yede sa mre ya so wo mo kon mu yi bone bempa na wono mu adie wada ma kyerɛkyerɛmkyerɛ menua se o obetwen wadwen aba so a se ukọ ejoma na access to obiemu na se ukoto ade na o de check mo se o di tiaka obeka se a chance watwen ama check na clear ansa na niema no o de amount ana se onje ni nyina nkosi a se check as bank instrument no amafo gidie ewo mu no isa okay eno ni nyina so titi wunti a Bank of Ghana de san hihye aba Ghana mbremu no se o ma check boni se yana se that check watomra a se mra ni timini udie enti Bank of Ghana enhihye mu no yen se etwaso mprensa wo se ye twenwaso na yeje o check a ekita wunyina wuntimi issue check bio ana the account so ne say untimi nkoje bank besia na emumbu account ne de ebekoso awo ho jumade bi apeso di account ni bia obetimi edi na nso so untimi nji loan ana say untimi issue check for enti yewura say ba ne say ya mo adwuma mu no how pa e de ha mo ye de wo hene a how a de ha enye yenko but oman Ghana nyina ene say say amanfo nyuma omoye enase omo dwadi a omodi efri se wokọ na obi beto no de check imao o de beko ban sika nim onso so niam ebia na wakoto a wo hia sika na o de akotua na fra koye nsempi nemum se yenyina yenya gidi o check mu na otimi koto ade ne eje o de ko bank na wusika ewo mu ye de mawa ede asumdue ebreye nyina na eba ne se na wohwe
bɔne na woni na die ene asotwe ɛwɔ ho no wode toto nsani ani a de wɔ he na kari ne yɔnko uhwe mu kura na nanka Bank of Ghana ye die no aba form kakra every say sene me kan ye no se obi issue that check ba kukura ade a was say yetimi twina so obi timi kwa prison for about 5 years. Okay. But and many my idea near and say you between nipa na so kakra na ya ma ne bre na wasesa ni suban se ne be ma ho kwan na o sign issue checks obehwe ni ye na yewura mode moni ehwe petetakra mu a muhu ba bia wohwe amantam be se dunsia ewo ehene hepa na ta akoso ye nsheda enchiche mu sa amantam demom ne ehwe ne se Ghana nyina baby bia obia na se wa issue check bi ato aso be imprensa by all means udin ebeka ho nhyehyɛ a enye se we se nko a ebe bosome miensachi yebesan ye bio obi bia efri ena kosi sa abre no ono so asan issue bi no ono so ho beka na ne ekwan yese fa so me yafa so na papa me ka say bia na obi aba be mami bi den na wasami ya na mo be na mintuo so obi ma o check a ne obe answer the beko bank say wo de koto account na bank na credit to account me gini say obi be say da ma check say or the check nation so check am dey ma check bone enti check dey won saka ne a woman say the beko bank dem me beko ba say check enya the instance a to aso no ebedi so say ne e kan ho asemi ye ja wo na mamu akono ohwe a we no ye niam binu mu a ekokoso nti ebema cashless economy ye di akira na ne nyina kan ho bi every say we betim the check ato ade na wo de atuaka age niam na hu hia say wo be kita sikapi na debia panese bia wo photo cement kura na say iron rosa sika ebi hia no na sika mu odu na ni safe na de be sheboto mo na say ehu rexa kika hu nyina na mu kita check a ofa o sign check na ubifiaka na bibia akokan Dr. Nyumre ye beda wase pa wo kono afutu ade be ma adwadifo yen aye koto no wo mo yeton nyina ne beka ne say we yen hyehyɛ a ebeboa yi nyina enti moma yi nyina ye ni na ho ne nsum na enti mindim ne da mo ase yanso yeda wase Dr. Akwasi o say ye boa we financial sector analyst wa ben wo sikasem Bank of Ghana ene odi ne dwuma ekokogye nkyiremu nipa aduanan so ne nyumakuo be se ahanu aduanan numu a wo mo ama bank check asese emra edi wo mo awuso yako ensanfofo mu na adom kuma ye wo man Ghana no ahye bedofie wan so abofo na ansan ye beko dom kuma no entam wo no wo so fo ye hwo man Ghana ye sika samso ade atodwa ya wo kire mo ye Dr. Mohammed Amin Adam wo de ato Ghana fo nyina nim se firi ne de kroya no wo man yengu hira ne afo ensamro ye furu so ye koyenkoto dwa ne mu so aye mo pa sansa ban ye ba ye no wa bɔ moden atete nioma so ya enne yenton kopim se afin kwana wiye de na inflation na eso atimi atia akodo ha mu nchemu edunum 15% wose we no krapo no enya bibia basanka wie mu ama wie kire kra Ukraine ni Russia wo mu ntokwa bi ba foforo mayi ema yesika sam kokofom ne atia anko ma Ghana no anka ne matumi ekoyie ademaye nanso rentokwa no kokosho nkrofo amama so ewi akire COVID-19 de ne ho baji mu ne ade no emma anioma pinua no agensamo ama anioma bo ekosoro ye kasa Ghana de hye dodo no akra no eda so huna mane nanso nhira kanya nkropon sama panyi na do ate akonya so ya afia wie ye de inflation be kofoma ma anioma bo eso ate. We call it inflation. Inflation, the rate of inflation, headline inflation, in 2015 was 17.7%. In 2016, it came to 15%.
17.7 in 2015, 15.4 in 2016. In 2027, when we took government, inflation came down further to 11.8%. The year after, 2018, it became a single-digit inflation. Single-digit inflation in 2018 at 9.4%. Again, in 2019, we had a single-digit inflation of 7.9%. 2 consecutive years, the longest period a government has recorded a single-digit inflation. 2 consecutive years. We have had single-digit inflations in the past. But 2 consecutive years, 24 months of a single-digit inflation was historic. Now, when the Russia-Ukraine war happened, again, as I said, we saw global inflation going up. And ours was also negatively affected. In fact, inflation went to up to about 54% in 2022. But again, see the effort we have put into managing inflation in Ghana. In June this year, in 18 months, we have brought inflation down from 54% to 22%. In 17 months, we have more than halved inflation from 54% to 22%. And we are determined to end this year with an inflation rate of 15%. God willing, inshallah, if this party continues in government next year, we are even further determined to bring inflation to a single-digit inflation next year. And then as Dan Kenya me way aye was wafo a Shoma Ghana sikasem so Dr. Muhammad Amin Adam. Ene ye free sikasem yi so a yenwura esekuma odobembra kwadwom na woba pa wagina se yento ne so aba ewo mpotem ho ewo sono anemu eya woba pa Winifred Abedu Enyin na ma mekọ ho nsrahwe wo konyo no nko na enam wone mmado mpiafo ewo mpotem ho wo sono dimu woba pa Adwoa Charlotte Ntwi na eho na mami ede kwa kotudwa chese se Ghana fo mo anhwe nema biye na mokoto aba ema Ewura John Dramani Mahama eyimusuo na ebusa nsa aden wose yentu ohene nsa nsi hene enti wadi ade na yetu no yesande ne babio a eyimusuo pa etia wo man no na sawa na omuta omo yema na ye die da omo ko wo se ka so ya ma mi ho ku su ejina ho wo se fantima na ya ma mi ofiya ejina ho wo se ko ma santa ya ma ne na na ya ejina ho wo se abuna isa ya ma ne hanaka na ejina ho na wo se ku do be bra adia ade oba ya wane pade ma wo mo o san se be dia o ba bi ti aya o ya ntu wan ti ye je no ko so akọ mi ti asia je ma me no mo ti je mo to ma dia no mo no ba busie na bi je mo o mo ma ba dia se o ba tu da na ma na yo mo ta ko ti amago ti no mo ba ku ni dia ni kunti asa sa ko le bi no wo so ko sa ne papa ka ye da was no women organizer no oba pa Charlotte Adwentwi na ewie na parliamentary candidate oba no a ba me Winifred Enyin nso de betudwa se edwam ho se de omosi aye ho no na konopa na wo candidate nsa pem ne bo so obedum aso wo masene na wo san to aba ma ne de na de eche nso na obeya ma wo no madam Katina madam Nina the next day I did see what the sayama I time na die the member for Mr. so what they say you make baba if you man in watching your council what you need to have at your candidate and one so baba is the no be at you that's the thing the say I am in work that's what them na me that you man in work you go the brain na be the what I did so
was a very issue, and I minimum I want you only, and I said, what take your home? Also, to what in that day, not a chat, let's say, I know why I didn't do that. But we are what you really come up. But I was otherwise. So the doctor having a sample of your dog when you say, yeah, when you say, the pepper. Esukuma odobembra kwa parliamentary candidate de mo so no oba no a oba pa enyina te ne nka no na ewie no oba hema wodwom ho ora ire Gladys enso kasai no wache se mami wommaye kura no wabo aboso ata won machi na wo mo bom paye pa so obebe sanse nyame na ahye da yi na ma wonom Mame grano no okọ esukuma odobembra kwadwom ho a wonne ba ahema na ate se na woda enu ase no ye gina no so na fe yada ye hukuma na mom chano so se akwantu opono no nyina Institute of Expert Travel and Tour fo eni nimpono no na wo mo sa wo ho nsafo a wodi hini ukọ akosua de ana ebia na ukoye adwuma ukọ nsrahwe ene ehwehwe wo mo so fula second gate ho a no ye soldiers barracks ho ana ene wo mo nkasa e was 0539 899 915 0504 0504 694 209 ofro ho a wo mo ebeje so de ntia ene 21st clinic wonam Europe ni nyina yese yade a World Health Organization enhunu wo mo na yenhwehwemu hu ye ne wonya adura wodesa ene efre ne sciatica no enti baabia wo bia se Europe amamu ho na awode a ne wabuku ntem 0244 915 116 bosumi ayi wo me de toso do no baako ena wo bewie enti ye wode ntem na wo Ghana nso de ne baabia ye wo ho Kumasi ehwe overseas ho a ena abekọ akoto manager dan ne na adwumayefo a wo ma ben wo adwuma num efiri usisi achi ekosi unanti entini na ewo ho no etwetwe mozu pu chechewo a siatika na ebo opunum 0540 311 311 0540 311 311 Enkranza headquarters no Victory Presby Bank ne hwe animu Dr. Amos one na adwumayefo ho fayade no ko na yenje ema yaresa First group na betumi aboa wo awusuahwe na apesa ukọ ya wo muntumi mu a Canada na US UK Holland na dia kaka ho no Express group say so pese wo tu kwan akosua de wo kwa akoye adwuma anase post scholarship bi ne ho sansam wo no ne nyina da won mabem so betumi aboa wo pa wo ko asafo labor run about wonom enkran kan she first light for 0249 000448 0249 000448 afemi zone 5G sunie otopono wo ye engagement outdoor in bibia da efra dom twe dom wo no hunu sa mizo an 5G wase sansa wani ya giatum ahode wo mo so eso pa arusia frampanyemfo ne won mo ni nkomo e was 0246 270221 3 Herbal Center the 3 core capsules aba Koko masita duro no sisi de na ha wo koko no wayem tim ebeto asia ma ho ato wo koko na kya ba da ne heba Mr. ba ne apidanka aya bisa won sabeka ana from panyifo pandodo mutu 0246 0546 107 107 0546 107 107 abuso yenyina wasuani anton kratel yaba ebe konfirm antemu na de ho no e dia besom 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Rakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hiye pa enye prekasa nko nuaba ne haban bi tise ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prekasa ne sa nuaba bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ye prekasa powder siesi nipadua na ba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba akọ freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba akọ woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekase powder to Kingswalk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Umase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekase powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina bebeko men krata krani hey eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otedi musa no oh Express Group Adarumenti akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say e to ana se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Ahmad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akituapa. Teyatoa ensam no eso dam kuma ye wo ma Ghana ma hye jo fie dia to dwa atrasa ensam bi koso ye hu behia se Ghana fo atibi na nansntem won waban no anam service Ghana Water Group Limited so ya one ma ambulance bi se camera o mayimu na so ambulance ba se asa ene nwotwe yanka mukwa pa ba no ehu sika sam no nke wo se nke ko wie $25 million ewi e kire na ban na bubi agum ama kwa kodru $54 million ya wo mu no sa twetwe aso ya wo se ne chinada ahwehwemu etumi koso
Yewra Samuel Okujeto Ablakwa North Tom Rashidani. One on an essential for Kasaya what they semi etuja. The pieces together. We are talking about a $108 million scandal. The procurement of the 307 ambulances cost this country $54.3 million. The Auditor General has revealed, if you go through the 2022 performance audit, that procurement itself is problematic. When you do the analysis, it was an inflated procurement because page 24 of the audit reveals that a unit price of the ambulance is $80,000. And yet, we paid $54.3 million. $80,000 multiplied by 307. We should not have paid more than $25 million for this ambulance. And yet, Ghana was made to pay a colossal, whopping $54.3 million, as the Auditor General discovers at page 2. And watching so Chief of Staff Nempanyinfobi was a baby at the chair one. So we demand that the President should immediately stop this unconscionable transaction. This one is a Busiafo, a Japadie kind of arrangement. He should act promptly. 2, the minority caucus in Parliament demands that President Akufo-Addo should instruct his Chief of Staff, the Honorable Freema Opare, to desist from mounting pressure on the Ministers of Health and Finance to make unlawful payments to Service Ghana Auto Group Limited. I know Chief of Staff, she wants to be in the good book of the President. Let me help the President's daughters and their business partners. As for this one, it's the Ministry of Health statement that exposed the Chief of Staff. Chief of Staff, we now know what you are doing behind the scenes. You are mounting pressure on the ministers. When you read this statement, paragraph 8 of this statement, the Ministry of Health statement, you see how the National Health Insurance Authority, they are free. Let me read it to you. The NHI, in correspondence with the Ministry of Health and Ministry of Finance, stated that it was unable to fund the cost of the procurement of the spare parts as part of the 10% allocation to the Ministry of Health because this was not captured in the allocation formula approved by Parliament. I was your way, Yewra Samuel Okujeto Ablakwa. Ene yefri Yewra Samuel Okujeto Ablakwa asemi so a woboma mefre mo paredin one Chief of Staff na mami asa akasa bio wakasa ede kire giafo me kire Ghana Enterprise Agency wo mo na World Bank sika wode duma so Ghana fo nyina sene se de be ne ho be henhan yen ewo yasetenam yade to mu na wono mo nso a bibi nti wadi dem won ho be henhan wo mo no saafo yi na hwe wom sika sem etua na ma me frem oparede to wo mo anim se ebra so se wodom pagya PWD for wo mo esika sem num enye Paul William Dankwa na mo person with disability na wo kan sa sem no wo chese so hwe sika eba ma nipa be sa henan wo mo de adandan won ho se de be ne wasetena be henhan wo mo na hoto beba na se bi onkokura hwirenhwiren ma me frem opare e de sanse me tudwa bra na wono ma hye de ahia ne na wo pa adwumadie no ho entema no wode to wo wura yere kosinyanki anim won na da ekuna no se adama won pe kakra nka wo mo ho na adoma ma se wo mo nso de ye bibia aso sanse edwetira wo ko dandan so na aye nnwuma nso ama afoforo enya biayo. As I said, we have already disbursed some money, but I think for me, the figure should go up. We should create more opportunities. I know it requires special skills and special attention in terms of how we groom our persons with disability. And that is why we are here. It is for us as a government and as a people to lift people up so that they are part of it and part of our development agenda. Eti ma me free mo pare Chief of Staff kasa wie ya na oyirare sipayanki nso aye wode tudwa kosinyanki e kire se no kwasem ni se wo hwe pa dia sa enterprise foi wo maboa persons with disability ama nnwuma de e bia ba pa wontumi nka kura no nnwuma be se empemiensa ene wo hadu okununum de
wɔmotimi ama aba afoforo nso kura adoma masese wonsa etimi kɔ wɔ ma no agency amanyoko a MSMEs entrepreneurs Ghana mantam bebree so na yeduma His Excellency Nana Danko Akufo-Addo ne na bedi His Excellency Alhaji Mahmoud Bawumia e dia hye yensa se so wo hwe Ghana mantam bebree a yedi kan wo se yehwe baba wane branti dima fan be de be faso aboa mo beduma etumetu omo mu nyinsa no dima so fan be de betumi aboa mo amom nimdie ne nkyerɛkyerɛ a ebetumi ama ɔmahyɛ ɔmo nso adwuma saa na ɔmo nso enyini bi emida so na ɔmo hu sɛ daakye bi ɔmo nso betumi ayɛ bibi aboa ɔmo ho ɛna yɛhwɛ from obroni from persons with disability ɔmo a ebi a asɛm ti bibi kakra how nti kwan bɛn yɛ bɛfa so ɔmo nso yɛbɛma ɔmo onimdeɛ ne sika kakra de ahyɛ ɔmo adwuma mu aboa ɔmo na wohwɛ a ɔmampanyin ne na bɛde youth ne MSN sɛ da ɔmo akoma so paa nti ɛndɛ yɛayɛ training yɛahwɛ ebi mu yɛama ɔmo nimdeɛ yɛama ɔmo nkyerɛkyerɛ bebree ɛna sese no ɔmo a eno ma me kosi yanki ena ate ne nka se wo kyerɛkyerɛ nsɛmu no na ahwɛ check kyenkyerincha ye pagya wo ma wo mo hwɛ 15 bi edikan na kyɛ sɛ 15,000 hwan so de ko billion mo ho sesika pa ena ekɔ wo mo nsɛm sɛ de be na wɔn ma bibi nti wodi dem nso wɔn ho bɛhenhan wɔnom yare kasiaba no ekɔ awutu boduase anu awutu senya west mansene won fifi mantamu na abasen fihia makoma kɔ aduonu num nie ana ahensam manso tweama ne muso a asɔde ɛwɔ hɔ no mo abusua kuro no adampan abepem sɛsɛ ɛna no wadan National House of Chiefs wɔn mɔkɔtena se ama abusua mienu nyina da adwe kɔ bankoro mu a wɔkɔyi na kwaku ɔsado yɛ ɔtɔso miensa sɛnka mamra ne amane akwa so no mpanyimfo nkɔtena sɛ na wɔn sɔe anso afena mu sɛne ɛbɛyɛ na ɛbɛtumi aboa ama awutu boduase kuro na sanso afa ne ntoma pa ɛde ɛfra na ɛno anadwo yɛ ade ba bɛkye na ɛwɔ sɛnka yɛde nan kwaku ɔsado yɛ ɔtɔso miensa esi akonya so no sɛ afa baako nte ne ho asesa dobo wan semrante wa kentena wom ne agyae wom abati sɛ tienie wano ne ahemfie wada yi a wɔn nti omu ase do hene no ebesi akonya so kikiri to ye nipa baako abusua waye nyamedia asam no kɔ ba na kwakɔ yara ho sem papa se yesi hene ekɔ wi ache nipa baako ɛfa ne ɛho ɛhwere ne nkwasa na agyase hene ya wɔno ɛwɔ wotu boduase nan kwame kwabi opekuma ye otoso nan wɔne so mpaka se ama ne boni ye wɔto yankra efrimfimfim mantemu Eric Anan adinkomo They call National House of Chiefs 23rd May. A koji judgment a coma. I shall coach you down. Na osedu etosumi ensa. Yesini dada. But a member bako or what I say. Na member no I said in the bachelor crew. And I am to Tiano say Yamia Dumoa and le. If I say member. And I say na and I go soon to say no said uncle true I'm say to tune your ma no a tea na or you need be at his but prior to that and you intel say na ye nu no position for no eye ayiki Moses and ebusuan pani Kofi Labi akofa langat abegu abrosano so na ade omo ye de bia ade omo ye de bia na me intelligence no ma me ya we say omo buy with the excuse say omo ba be sia safache omo I was so why just in a year war I would too but you say na kwa me krabi ope kuma ye otoso enai yedu sikura na medo kɔ dɔma henkuro manim asase paso na ɛhɔ na awrahu sem bi asie abamu abia di mfinhye du nkono kwaku yuge ni din a yedi nim no wanto nyom na emo wasa ne ho sɛ franka ɛwɔ afuom na nya baabia nso sɛ kyeremekurum na sa awrahu semi ekosi na no na adonyefo edom ekokopie so sɛ wɔn kɔ ekura no dua na wɔ sɛ ne ho wɔ so no na ne man no hwan aba fam amani kutodwo nyina sisi fam ne nso na wɔyɛ nyamedia enti assembly member wɔ hɔ honorable Kinsleyfosu a yɛfrɛ no Oshin wɔn na yɛkɔsara assembly member ɛna wɔkyerɛkyerɛ die si yɛpɔten ɛde kyerɛ Sompa nsɛnkyerɛfo
ɛyɛ kuro a yɛfɛ ne Kyibukuro na nwura a ɛkɔbɔ ne nsia ne fa ɛna me unit committee chairperson na afei Gyase Hena ɛwɔ kuro mu a yɛfɛ ne Nana Kyei ɛfɛ me sɛ aberanteɛ bi a yɛfɛ ne Kwaku Eugene wɔnyɛ mfinhyia no dunkuno ɛkɔ nwura mu wama ansa ne yɛ adwuma no sitie no catch up say Benko community radio near Fan Information Center ne so na bene no benyen kaibo emakuru nyina ehwe bia na bia tene ho mpopoye enti wo ma be san frame say bentim popoye bia na mhye ne sadia benkam ranti a sabi ye wo kurum no engum na fei yankwa hwehwe ye nua na sabi okonwura ma wantunya ma nti ye pe ni fide na nadoa ma donko kura boy ya ne yewura memendam yanhu no enti ye san ye tiba enti ade tie na papa memenda no nso ene ye san ti ye huwom na ye nua no ye obi a wo hyina taos adwuma pon ne ho enti se adwuma ma ye wo nkraman so asabi odi ekonwuom ekoye chenechene penam kakra ede beboa ne no ba bi o sen ne ho na bo mi beka se catapult taye ya ya tui na ode ne de no asen so afi ne shirt a o che bi kumfum dada no na wa yi soro de no ede asen so na ka t-shirt ena na se na ne trousers na fi hwia satare so hye no ne bag ode kumfum dada so na egu ka chu bia na se ena na ne sekan so ode asiwo so wo hwe picture ne din a wan hwa obeka se bi sabi obi na de yemia no awusa but wo hwe se ne akomfo hye tie ne nyema de a ya dwumu no wo hu se enwe obi ena ye yemia no sa izanse mra me koya me kohu ye no me hwe ase ehu se sabi yemia ne bi mu di apedapede wo ho ana se nipa na mo ewo ka chu bia na se eno eye Kwaku Eugene a wotina nanom wonse do ewo do ma kire mekrum woto taese nanso wokɔ owura mu a wansa so amma Honorable Kingsley ena ate ne nka no eno so ne yegyina na anwumre no nsiabre mu kase ebo a yensa ntwerofo te ho mpenten kwama semofo woso ne nyinaa mu na yede somo ne yede osie akankamfo ye Ejapia apam dada anwumre me ne obapa akosia ajewa kwade boatin awotan ya sorso ko na asempani pa beto so na ansana no enkaibo ho no mu a yede eto so